na fidia a weekend that was Saturday no ko kru bi e fe na Ahwerewam udupo kruma na wafa na kwakwan ne da so pa na ye kono unse se de kwan na nti ubewura mankran so kronim na wabe pi the other end o na okọ na fidia mankran so kronim esu mankran ayi nim se da kronim emu no idru on me hu nsuo no nyamenim ne kroni eye ayira na se nsuo na mo unhu na ti ne gum na ba bi su afu na unhu se nsuo no kra ye ko me kai se me ko tepamre bi ayefa ho me hu se su mankran eni na weina ye de ko anim uwura kro no ma kwan da so kama na uwura mu a nipa egu kro ni mfimfin no sa bobo ya na na yi na gala he dabre o mu bi wa na se me ko no ma saba mba na fedia sa stretch no so de ko ne kunsu ne wi oso ne domi abra no ye be sere regional minister ho no ya de aye the second half of Galamsey enkrofo no he say we man so mpote mu free wa sa pomu ho de mankran so kunsu de wi oso ne domi abra na wo ho no sa pomu de brede na the sad part wom ne say onam kru no hu na one guy be Eurovision mu ko twa drone shot bi and na my TikTok so kra na o ma yade no wo kro na chi na kro na chi kra na nua na wani mu yen fence anka ne mu nua na chi no enti wa dwene nkoso on suspect kra say ye Galamsey no ekwan no ye ne kama ba Galamsey no kwana ekoso ho na de ba na video bedu ba bia pack excavator si bi agu kwan ho ene de keka ho na me sema busau na mankran so hene wo ho kunsu hene wo ho wi oso ne wo mo kan do me abram wo ho ye besre na Galamsey koso no another entrance to Asantemayo entrance to Kumasi ankasa cause obi free sunyan ne bono ho ba no fawuram ye besre enye fekura che se arewo etan ebufu munni mo yes ade no enam se omunya skani bia ye de bi be ahemfie ho ye de bi ko enkrofo bi fie ntini ye ntimi nka no ho mi mani akohu die wo ye ohene wo ho na aka se unnim hu bia mesi hu unnim hu bi na ekoso wo ho fise mankran so ye fitini mankran so na enye kroketwa ye fitini mkunsu no enye kroketwa se ye tena ho ama sanwoma wi akoso Galamsey ade ayeko sesei wonim se na afedua ensuo sachet water ye krabi free Kumasi na de akosa apomu ho ba bia Galamsey ho bia o munye quality ensuo ni bi nom ni na ye kra free Kumasi ene de ko to the sense eye sanitation wo mo twetwe ensuo gu tank mu kra de bi ko ho komo mo ohene kra wo ho wo ya we mi du ana mu mankran so ahemfie ne dada mu ana da so si ensu wura mankran so kuro ma esuo mankran chese unhu nsuro ode ko na Ahwerewam poku kurom ne ayi ni na no ho so sa nete Galamsey ye wura ye ne die na famu die o ene na wunhu nsusanso no ene dei ena wunhu ne momo chena no ena abehu chena no ye de wakoto amna bi no na no mu bo su ye bo ti so afa de wo a wuntimi nko ye kan sa asamando hobi okokora wakonua kora ne ya butu no ntimi nkopagya na watra so nenti yesre mo amwa ye ni matitire free sa apom wo pa mankran so ne nkunzu atitire free ho pa ye besre mo mama no mbi mu kuro na eye mo na mu kuro me Kwame Akosa minja ba man to se me ko free kunzu anase domi abra anase me ko free mankran so ba man na me free ena obi su nka se kunsu wase kunsu awentie na de on free kunsu ofri bia domi abra kan se ba man anabonri eno ne besre mo mama no mbi mu ehemfo so ewo ho se madaw se bi matu kwan yo ye besre kuro no yewura munkwa no ni mo ho na de ahye mo nsa eho no mankran so ne kunsu ne eho na ohene be nya hena dama eho eno mo ti ye besre mo sa pomu ho yewura ba na ehwe so enti moto na muntimi nya bibi fa mo yewura ba na ene na yese mugyae to na mokọ
kunsu ne man kransu na na esi mu jato wi oso ne domi abra ne wo nam fisha galamse no du kromo no ma ni pa egu ho no ento so sing in and adan kra egu esi ama hot dan bo kra ye de se wo kopɛ dan kra bi charge 2000 5000 in de keka wo enam se galamse a ekoso ye besre kro ni ye bɔ no kakra ni ye bɔ no ebe da ku bi bosi ebe fa ye hu man kranso na enim no ye hu kunsu na enim no ye hu domi abra na ye hu no ye hu wi oso no so biem ti ye besre ehemfo no sabresi madam onke kama ho na na afiri de omo ye ho no enye fe kora